Trasingen. Otokoine Tinase, Krabiaine, Tinasingen. Mema Krabia.
na sabre Kumasi dikro yawra Akyamfoɔ Asafo Boakye Agema Bonsu Wadansi tia obutu akodo danso wadanso wanafromu asra rapia kwa wamprekwa ofo na tikoti si obi animu ya woka no wano wakadom de waka bebreda ntwa fisu wiafia kentana na wano mabranko ofo ipani ni ofo kumana na wano bremu atifi Friso ade juso kobia ya Asantehene na okura fra no kese na wonim 20 yedini gina premu no Akyamfoɔ Asafo Boakye Agema Bonsu asem na menkai na nanoma yei eye krobia sante kotokohene na ye de na nso fakuo mu de eye Akyamfoɔ na de nyina ene na Fosu Gyeabour II bichie bo yei na no bechem na atache na adwomo ama Akyamfoɔ asete se nenu no na de nyina wonua na Fosu Gyeabour II yede ne na wotweda ampani si woni mamamra wonsa amane enti Akyamfoɔ ne na trakonya na anoma komfoɔ nyina ba ya aye ye ne ye prekope aye 50 million and the sky 5,000 Ghana cedis 5,000 Ghana cedis 5,000 Ghana cedis esa se Akyamfoɔ timpani akonya so na Bechemhene na atache na adwomo woni na timpani akonya so nti do ni sapentu eda so ye fomo mpayepa ensire konya ema Bechemhene ema Akwamman ema na Asantehene dasia bru dasia dan dasia ya pre na nanu makomfo ya pre wanu mo ya Akyamfoɔ Asafo Boakye Agema Bonsu Dasia this